Onyankopɔn ma me kwan na me ba a, yɛreba ne aba abɛsesa saa nneɛma yi nyinaa. Ha! Hey! Hey Jimmy! Wo yɛ dɛ wo to ama wan? Wan? NPP bio, wo deɛ wo Jimmy no to wo to wɔ. Abusua, esei deɛ ayɛ peace oo. Mese Ghanafoɔ se sɛbio ɔmo asoa nsuo asoa nsa ahu deɛ ne emu oduro. Ɛna sɛbio bɛma bɛyɛ bi ɔntumi ama amɛyɛ ne nyinaa. Nana Addo abɛyɛ bi aane deɛ ɔka sɛ wabɛyɛ no wantumi anyɛ mu half koraa mpo. Sesei no Nana Addo bɛgya akonwa no asi hɔ. Ghanafoɔ youth no sɛ sesia no NPP foɔ suro. Ɔmo hu Mahama na ɔmo yam ahye ɔmo. Ɔmo te Mahama di a na ɔmo yam ahye ɔmo. Ɔmo da a ɔmo ntumi nna because of ɛyɛ Mahama a NDC foɔ asan de no aba sɛ ɔmo la mɛgyina. Ɛsɛ wohu sɛ NPP foɔ nya nyi nipa pɔten a ɔmo adi ɔmo anim. Ɛyɛ hu na akye ɔmo. Youth no abɛyɛ video bi a tam a abatoɔ no ɛbɛduru so no ɔmo areacte about yɛka sɛ 2024 abatoɔ no ɔmo bɛto no a yɛbɛyi Mahama sɛ ɔnkɔsi so ɛyɛ 7 Dece eh, January no ɛyɛ 2025 no. Yɛnkɔtie youth no anom nsɛm. Mo ho abufuhyew a wɔde aba ɛyɛ NPP amanyɔkuo no so sɛ Nana Addo baeɛ no nsɛm a ɔkaeɛ no ɛmu half koraa wɔn nso wɔntumi nyɛ yo. Me dɛ menyɛ me na meka o Ghanafoɔ no ɛna ɛka kokromoti power yɛnkɔ tie mmra. Onyankopɔn ma me kwan na me ba a, yɛreba ne aba abɛsesa saa nneɛma yi nyinaa. Yɛayɛ mmɔbɔ koraa dodo. Yɛte sika so nso ɛkɔm de yɛn. Yɛte sika so nso ɛkɔm de yɛn. Onyankopɔn ma me kwan na me ba a, yɛreba ne aba abɛsesa saa nneɛma yi nyinaa. Yɛayɛ mmɔbɔ koraa dodo. Yɛte sika so nso ɛkɔm de yɛn. Yɛte sika so nso ɛkɔm de yɛn. 2024 election. Ha! Hey! Hey Jimmy! Wo yɛ dɛ wo to ama wan? Wan? NPP bio, wo deɛ wo Jimmy no to wo to wɔ. Ha! Hey! Hey Jimmy! Wo yɛ dɛ wo to ama wan? Wan? NPP bio, wo deɛ wo Jimmy no to wo to wɔ. Na de soma Ghana tiefo ɛmo so fa adwempan no aka nkrataa mu King Kong aka Fufu King aka bɛma ɛmfa ne yere anim ɛnyɛ fam aka mtɔ no ɔmo te Mr No Pressure odi m'akyi a pressure bɛyɛ dɛ ɛbɛfa wo yɛse sabi adeɛ a ɛyɛ Ade a ɛsom bo no ɛne ɛkamfo. Nana Addo odi NPP foɔ anim, wabɛyɛ ne deɛ, wɔkɔ. Sese hwan na NPP foɔ de no reba? Wɔn sɛ sɛ NPP foɔ suro o, aden ntia? Ɛyɛ Mahama nti na wɔn suro kɔɔ. But NPP foɔ twe wɔn tan a, ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛtumi aba ɛyɛ 2025, ɛnde wɔn forget. Mo pɛ a monkɔ tutu ɛfam, nwurawura fam, ɛnyɛ biribiara, montumi mma biem. Because wohwɛ nneɛma bi a sɛbio Nana Addo baeɛ a yɛn manpanyin a ɔte so yi ɔba bɛ promise Ghanafoɔ ɛbɛkaeɛ a sɛ yɛte sika so nso ɛkɔm ɛde a sɛbi papa no wabɛ try ne best o to me no Nana Addo abɛ try ne best but best na ɔtry no Ghanafoɔ ankasa na ɛse sɛsi a ne deɛ Nana Addo yɛaboa wo ama wo sɛbi wo 8 years wokɔ a hwan biam ne sɛ NPP foɔ de ne ba sɛ NPP foɔ mu ne obi a wɔn de ne ba Kennedy Agyapong Anasɛ Bawumia, mo ara mo nso na moyɛ nyiyimu yi o. NPP amanyɔkuo yi na ɛyɛ nyiyimu yi. Wɔn nso wɔn mma sremni mmɛdi wɔn so because wɔn deɛ wɔn yɛ Akanfoɔ. Ɛsɛ NPP foɔ bɛma Bawumia aba anaa? O deɛ wɔn fa san bi a nsuo nka sɛ NPP wɔn mma Bawumia mmɛdi wɔn so da. Ɛyɛ Alan Cash anaasɛ Kenneth Agyapong. Ɛhɔ mpo deɛ ɛyɛ Leicester saa na Germany bɛka. Ɛyɛ ɛyɛ ketekete bi. Wɔn ho Mahama na wɔn yam ahye wɔn. Sɛ wɔn didi a wɔn tena wɔn ntumi ntena. Ade a wɔbɛyɛ biara no ɛnyɛ yie. Wɔtenaa ase praneeɛ sɛ kwaseampanyin ne gyimifoɔ bi mmra abɔnten mmɛka sɛ ɔkɔsiw ɛyɛ yɛn mampanyin a wɔreba yi nimonyamfoɔ Mahama sɛ adɛn nti na wɔsan ba so biom. Ghana law no kyerɛ sɛ woyɛ mampanyin a wowɔ chance sɛ wobɛtumi atena so 8 good years. Tie nie paa. Mahama wɔntena so 8 years o, Mahama atena so 4 years pɛ. Tam a yɛn mampanyin a wɔanya no baabi kɔ ɛyɛ Professor Mills ɛbaeɛ na Mahama ɛyɛ ne vice no ɛna sɛbio onya ne baabi kɔɔyɛ no na sɛ yɛntumi ɛnto aba at the moment nti na ɛsɛ yɛ man panyin a wɔka no sɛ yɛsɛ ɔsan ba bi Mahama ɛna ɛtenaa so. Na tam no soeɛ no a wɔbɛto aba no, wɔtoeɛ, wɔsan huu sɛ no, adeɛ a Mahama ayɛ na ɛyɛ, nti ɛnsan fa no nyɛ dɛ, ɛntena so. Na wɔtoeɛ na Mahama nyaeɛ, ɛkɔyɛɛ kɔɔto nsɛm, kɔ na bra, kɔ na bra, ɛno nyɛ dɛn nkɔnkɔnkɔ da. Ɛduruu ebiem anka Mahama bɛkɔ no 8 years no ara no, ɛna Nana Addo ɛsɛ ɛte sika so, ɛkɔm deɛ, ɛna sɛbio wɔde ɛbɛ bitibiti amanfoɔ ara na Ghanafoɔ nyinaa hu sɛ oh, sɛbio yɛagye nkwa ɛna ɔreba yi, nti agyenkwa yi deɛ yɛnto nyɛ dɛ ɛma no. Ɛna Ghanafoɔ ɛgyee no diiɛ ɛna ɔbaeɛ. Nso Nana Addo baeɛ ɔbɛ use terms bebree, ɔbaeɛ wɔse sika mpɛ dede. Nana Addo ɛna ɔka n'asɛm a ɔtumi ka kyerɛ wo sɛ ɔno deɛ wansrɛ sɛ bra bɛto aba ma no. Mampanyin o, wɔse ɔno deɛ wansrɛ sɛ bɛto aba ma no. Ɔtumi kɔgyina baabi na wɔhuru na ɔyɛ ɔyɛ mu sei, Ghanafoɔ, Ghanafoɔ, Ghanafoɔ. Na Nyankopɔn ayɛ adom na Nana Addo koraa mpo ka 4 years anka wɔretwa o. 4 years na anka wɔretwa. Na 4 years no mu no ɛna COVID bɛyɛ bronsam yi de no ba bɛwɔɔ so. COVID-19 bɛyɛ bronsam de no ba bɛwɔɔ so. Ɛna COVID yi mu, Nana Addo ɛbɛgyinaa abɔnten ɛbɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ 3 months light bill ne water bill ɔde kyɛ mu free. Wɔ abere a saa light bill ne water bill no ɔbɛgye ho sika firi aburokyire o. Ɔsɛ ɔde kyɛ mu free. Nana Addo ka n'ano tum na ɛsɛ ɔwɔ na ɔwɔ adeɛ bi a wɔde ɛreba. Nana Addo mpɛ n'asɛm paa because me eduru sɛ waburoni ɛpɛn so. Wɔde ɛdɛ bi a meka kyerɛ mo sɛ NPP foɔ no ɔmo a mo kasa mu ɔmo no, this time nyɛ aboa no kwasea o. Ɛnyɛ aboa no kwasea. Eduru tɛm a sɛ waburoni yɛgu Nana Addo anim ase no, hwan na ti bɛgyina abɔnten kasa akasa a sɛbi ɛ ɛ amanfo hu sɛ yes, kasa n'anie. Na yɛ na yɛba abɔnten anɔpa, awie na anwummerɛ, because na ɛyɛ meya sɛ sɛbi mampanyin a ɔte akonnwa so na ɔbaa de edie ɛbɛyɛ de ɛbɛtaage wo. Yɛba abɔnten bɛ fight yɛ ɛma na Nana Addo agyina ne mu nyam, but adeɛ bi ɛnsa nkɔ yie a ɛsɛ ɛba ne ɛsesɛm. Nana Addo ɛbɛyɛ sɛ COVID-19 nti no wɔde ɛyɛ 3 months akyɛ Ghanafoɔ light bill free, water bill free. Yɛto aba no wie yɛ a Nana Addo nyaeɛ na ɔsan de mmara baeɛ sɛ saa 3 months a mo use no kwa no, 3 months a mo use light bill no, ah, 3 months a mo use water bill free no, water free no, wɔwɔ sɛ gye ne back. Wɔgye n'adeɛ mumu sa mo sɛ sika no a wɔbɛgye wɔ aborɔfo no hɔ no a saa tam na ɔde kyɛ mu free na ɔsan gye no, saa sika no ɛwɔ yi. COVID-19 baayɛ, me adwenepa yɛn me baa Ghana, woforo flight a wokuta passport wobɛtua ɛyɛ €150. Sɛ wokuta Ghana passport wobɛtua ɛyɛ €50. Mumu sɛ ɔmo sɛ Mahama na ɛyɛ Ghana airport o, airport na yɛ ma mpanyin a wɔsan bɛtena so Mahama ɛyɛɛyɛ no. Saa COVID-19 ne sika no a ɔmo gye €150, wokuta German pass anaasɛ nationality biara na ebi ɛyɛ ɛka sɛ foreign one a wotua €150, £150 no, $150 no, saa sika na ɔmo gye nyina ɔmo de yɛ dɛn? Ɔmo de twa ɔmo anum. Wate aseɛ? Airport ɔmo antumi afa nyɛ biribi foforɔ bi anka ho. Nana Addo promise bebree sɛ aburokyerɛfoɔ mpo no yɛ ɔbɛtena so a ha bɔ hɔ no yɛde cars ba a cars no yɛbɛyi no free anaasɛ cars no ɔmo yɛ de ɛ price no ɛbɛba fam. Nana Addo ka kyerɛ ne sɛ ohia second hand adeɛ ɛwɔ Ghana na emu sɛ ɛho sɛ sɛbi onipa dodoɔ sɛ ɛna ɛyɛ adwuma ɛwɔ Ghana a ɛma government na ɔmo ɛbɛtumi ayɛ dɛ akɔ sɛ ɔmo kɔ akɔfiri adeɛ, ɔmo tɛ kɔ sɛ ɔmo kɔ akɔfiri adeɛ. Nti sɛbi ka second hand nneɛma na ɛɛba no, ah, second hand nneɛma na ɛɛba no, ɛsɛ wɔn select na mu nso okay, wei ɛde yɛ sei, wei ɛyɛ sei. Ɛnɛ no wode fridge kura mpo ɛɛkɔ Ghana na wɔyi sunu ebi kurom a 2 years, 3 years kura na wɔso wɔn mpene. Na sɛ nipa wei a wɔyɛ ɛma mpanyin abɛtena so na sɛ sɛbio wɔtumi abɛ promise nsɛm no nyinaa no na wɔntumi ani so a, na sɛbi ɛba abɔnten ne yɛbɛkyerɛkyerɛ bɛka a ne bɔne ɛne sɛe. Nti Ghana youth no ankasa no ɛna ahunu atena ase ahunu sɛ Nana Addo deɛ ɔmo maa no chance 8 years no wɔde na akonnwa awie. Nti Nana Addo yɛne ne ni asɛm biem ba sɛsi a sɛ mode Bawumia ba, Kennedy Agyapong ba, Alan Cash ba a, ɛyɛ the same amammuo na ɔbɛtoa so o. Tie, sɛ mode Bawumia ba, Alan Cash ba anaasɛ Kennedy Agyapong ba a, ɛyɛ the same amammuo no, because Bawumia kora deɛ wɔfail yɛ pɔtɔɔ. Wɔ sɛ ɔbɛkye dollar agyina hɔ, dollar de nyɛ Bawumia na nu sɛ ɛkye dollar de gyina hɔ the toilet. Bawumia bɛsi so a toilet kɔ no bɛsi ama mo. Sɛ Bawumia bɛyɛ president of Ghana, ɛyɛ toilet nko a ɛne mfa nto mu tirim. Nɔkora na meka kyerɛ mu no, Bawumia yale a ɔba aburokyire sɛ ɔmɛhwɛ ne ho yaleɛ ɛwɔ aburokyire, ɔntena Ghana ɛnhwɛ ne ho yaleɛ ɛwɔ hɔ. Adɛn nti a ɔyɛ ma ɔka sɛ vice president na wɔse Ghana yɛ ɔte Ghana edi Ghana so na ɔyale yɛ no aburokyire na ɔba bɛhwɛ ne ho? Nti wote Ghana mɔni na hɔ obi a ne ho dwo a yɛsan de ne ba yɛsɛ agyantia dada ano sɔ nyɛ dene. Ɛnam sɛ agyantia dada ano sɔ nyɛ dene nti no, ɛyɛ sɛ yɛsan akɔ yɛn nkyi na yɛkɔfa yɛn nananom na yɛde yɛn nananom ɛbɛsi Ghana man no so. Yɛn nananom wɔn ne hwan? Yɛn mampanyin Mahama ɛne yɛn san kɔfa no na yɛn san fa no mmra. Na ɔno no, ɛsɛ Mahama, edin bi a amanfoɔ de taagee no, edin bi a amanfoɔ de bobɔbɔ n'akyi dɔm no, saa din no, Mahama ɛreba abɛsesa saa din no. Mahama ba no a ɔba no, ɛyɛ animuonyamhyɛ na ɔbɛhyɛ ne ho o. Ɛsɛ ɔno ɔnhia hwee biom o. Ɔbɛgye animuonyamhyɛ de ama ne ho na wagya din pa de ato hɔnom. Ghanafoɔ dɛ ɔpɛ a mo mistake na mo san kɔto ma NPP. Mobɛsu mogya. Na ate Ghana na asan akɔto saa aba fon no a, ɛnyɛ wo ankasa na ɛbɛkɔ atia wo. Me adwene pa yi deɛ, maka me deɛ, makyerɛ m'adwene, so fa w'adwene kyerɛ bra comment section no ase. Ɛnyɛ aboa ne kwasea. Politics no, sɛbio, ɛnyɛ dirty politics, yɛyɛ no nyansa mu. Na tena ase na yɛnhunu adeɛ a ɛbɛboa ɔman Ghana. Ae, sɛdeɛ Mahama ɛbɛba na ɔnyɛ nyiyimu. Ɔn sɛ Mahama ɔnyɛ nyiyimu o, but Akanfoɔ no yɛ nyiyimu paa. Mahama nyɛ nyiyimu, Akanfoɔ no yɛ nyiyimu paa. Yɛmpɛ obi a ɔbɛba bɛtena akonnwa no so a ɔbɛyɛ nyiyimu. Ɛno nti ɛsɛ nsan kɔfa yɛn mampanyin a watwam kɔ a wɔsan ba biom. Mahama, ɛyɛ history, ebi nsi Ghana da. Afei na biribi abɛsie. Nti monte ase a monkɔ na monkɔhye po because nneɛma a atwam kɔ, nneɛma a akɔ no, me yɛwo me too NPP mu. Yɛwo me too NPP mu but madom asukɔ ahunu sɛ nsuo no ne nsa no, sɛbio yɛde nsuo na ɛbɛnoa nsa. NPP foɔ yɛ nsa ɛna NDC ɛyɛ nsuo. Wɔn nyɛ nyiyimu. Sɛ NDC foɔ wakɔ sukuu nkɔɔ sukuu o, wobɛtumi awura ɛyɛ party mu aka asɛm ama sɛ bi wɔn afa adwene ɛwom. But NPP no ɛna degree na degree na degree ɛna ɛde kɔɔ he? Ɛnɛ degree degree no he na ɛde kɔɔ ɛ? Tabusua mesrɛ wo sɛ ɔte Ghana na ayɛ mamba pa anaa ate aburukyire na ayɛ mamba pa a, kɔ Ghana 2024 na kɔyɛ campaign anaa kɔ na kɔkoto aba ɛma ɛyɛ NDC na wɔn ntumi nsan mɛtena akonnwa nso na bɛhunu changes ɛba Ghana. Ghana ɛbɛda no sɛ Dubai, Ghana ɛbɛda no sɛ aburukyire deɛ a Mahama na ɛbɛsan de aba. Obu nipa, ɔrespɛte nipa, ne bu nfu basabasa. Kɔfo obi a ne bu fu basabasa bɛtena akonnwa no so deɛ a ɛnna ɛwɔ ankasa gyegyegye. Me dɛ mekɔ o, nyɛ me na mekaeɛ. Peace out. Ɔdɔ, mekɔ kurom aba o. Na mpakyɛ kɔ yɛ dɛ ɔhemaa. Me wɔfa biem, ɔse me nsa ni ne sika wɔ Ghana. Ah, maame, na sɛ wɔfa sɛ ne sika no kwan sɛ ɔkɔ kurom. Na mɛyɛ ne dɛn? Tena fie na sɛn deɛ. Ɛkwan bɛn so na mɛtena Me, anaa wonte tap tap nka? Deɛ. Tap tap send. Na ɛno so ɛyɛ deɛ. App aba a, obiara download gu ne phone so. Na wɔde register de send sika kɔ fie a yɛnte ne hwee. Ei saa. Na wokɔ abɔnten kɔtua sika extra. Ma mesrɛ wo, mekamfo tap tap send ama wo. Sɛ wo use iPhone a, ɛno ara sɛ wɔbɛtam na wakɔ ɛyɛ app store na wadownload da gu wo phone so. Ɛyɛ Android phone so so a, na wakɔ Google Play na wadownload da gu wo phone so. Mesrɛ wo. Ɛna wo send so so a, mesrɛ wo, wo first transaction abɛyɛ no, wɔyɛ sɛ wohia promo code na wɔsɛ wɔbɔ adwempa hene. Adwempa hene ɛda gu mu. Yes, nti mpakyɛw wobɔ gu mu a wowɔ Europe ɔkɔ da wobɛnya ɛyɛ €5 free. Free. Ah, ebibifoɔ de sɛ mpa adeɛ fo. Sɛ mo kafo tap tap send ɛda ma wo. Wowɔ America so so ne Canada deɛ a, hɛ maame ɛyɛ $10. Nti mesrɛ wo, mɛnha ho ɔbaa ho ɔfɛ sei, nkɔ abɔnten na obi akɔ sɛ wopɛ. Mpakyɛw wo biara no na ɛkɔ. Sɛ wo nkɔ abɛkɔ abɔnten deɛ maame. Download nsɛ si atena fie mpakyɛw na relax. Na wɔn sɛ mpie kɔ abɔnten. Daabi mi hu sɛ. Mi nkɔ abɔnten. Maame na adeɛ a ɛyɛ mi dɛ kura mpo ne sɛ first ɔno nso ɛyɛ credit card nko ara. Mhm. Ɛnɛ deɛ tata Paul ama ntɛm sɛ dikanfo ɔbɛhu yɛ mɔbɔ. Wɔsi wo nsu normal bank card a wotumi de register ɛsɛ ne sika kɔ fie. Asɛm dɛ atadwe yate dɛ nɛ. Ti tap tap aba ama ahiafoɔ sɛ yɛsɛ ne sika nkɔ Ghana. Na rate no so ɛyɛ kama. Yɛntua biribiara maame. Mesrɛ wo mekafa ma wo. Ɔn sɛ w'ani agye. M'ani agye nyɛ ɛnu nie. Ɛnu nie. Ɛyi me yere woyɛ bad paa wayɛ ne ntɛntɛm ti mesrɛ wo promo code no bɔgu mu na ho hia me. Adwempa hene. Ayi na nya €5 free. Ano mo mo Canada so ne US nso ɔmo nso bɛnya $10. Oh. Sɛ yɛ ɔdɛ. Ɛyɛ me adeɛ fo deɛ wonim sɛ mepɛ. Ɛyi na tap tap yɛ kama. Eyi tap tap send abusua rate mu hene. Maame, na ano wayɛ din sɛyi? Ah, ɔdɔ, na menyɛ din sɛn? Adɛn ntia? Mekɔɔ me sista fie, ne tiri ho nyinaa, ne mu nyinaa kuku. Ah, wo sista tiri ho akuku? Ae. Ɛno na ayɛ ɔdadwene no? Ayɛ me dadwene kɛseɛ Dabi, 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 paa. mɛnha wo ho koraa. Maame, mekamfo Hair TLC ama wo. Hair TLC ɔwɔ UK. Mese, maame, wo a wo tiri ho akukuo, sɛ mese sɛ kura dɛ mmerɛwafoɔ no kora bɛgye mmaaya no young young boys no afa. Saa, ɔmo tɔn ɛ ɛ. Nku kama paa, wo tiri nwi bɛyɛ sɛ naha naha naha, wo dɛ hwɛ video yɛ etwa gu yi, the way a video etwa gu yi, ɔho nku no na ɔmo da yɛ nwi na nwi na ayɛ sɛ naha naha Oh saa no. saa. Obi wɔ natural hair, natural hair a meka sɛ wo tiri nwi abɔpɔ, wo tiri nwi akukuo ɛne bibia no, wo kɔtɔ hair TLC a, ɔbɛma wo tiri nwi no ayɛ sɛ naha naha sɔkyee. Yee, ɛneɛ mentu mirika. Ɛneɛ mesrɛ wo ka Na ho na menkyerɛ kɔ, no. ɔmo wɔ UK, ɔmo number no na egu so no, Sɛ ɔmo abusua. ship worldwide. Worldwide baabi ɔmo bɛ ship de abrɛ wo. Deɛ hia sɛ wobɛbɔ Adwempa He TV anaasɛ Becky TV, wobɛnya discount wɔ hɔnom. Hair TLC. Nku wei ɛyɛ kama papa bɛ sɛ mmerewafoɔ na wɔn bɔ duku abɔ duku a ne sɛ mɛtu mo tiri ho ee summer time mesrɛ mo turu mi ka. Na ɔmo wɔ for natural hair nku nso wɔ hɔ. Maame na hwɛ video etwa gu yi natural Ah, hair okay. nku bibia wɔn yɛ nku ho adwuma for etiri nwi. Wo tiri ho akuku a mesrɛ wo kɔ hɔ wɔn ma nku a wo tiri nwi no bɛ nyini from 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 from. Wo nso bi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ɔyɛ natural hair ogya ne tiri nwi no nso ne tiri nwi no ayɛ kanse ayɛ bawee mesrɛ mo contact no hair TSC mese maame. Ɔmo yɛ buoy. Wow! Adwempa hene, otwa supire kwabrɛfoɔ a wɔayɛ kwabibirim han bɔfoɔ, otwa aburu mu ɔde putupuruyɛ aburaburu ma amansan wɔ fufuo tom tibi.